God's mission to us part 2 ose onyankopon dwumadie a owo mayen ofa etoso mienu abusiafo yebeda yeho ase na otwe asan abeto yembiom kota foforo yahye ase na otwe etoso mienu a kota foforo yahye ase na ho adisua na yede ebrew no last week ye no ehye kota na senti ehwe adisua edikan onyankopon dwumadie owo mayen ne etoso anaso ofa edikan ende ye hwe onyankopon dwumadie owo mayen ofa etoso emienu se ne kota emu nyina ye hwe no onyankopon dwumadie eye wonso dwumadie eno na sa kota emu nyina ye pese ye hwe mientwe homra sesia. So I'm share no sample yo or pesa or yede on ye betina. Jana she basa unkonko nimeba. Yeti montina na misi me kominya munyanka obeba beto. Anyamde sha munsan kase munkono keke. That's right. Ni ma no dey sa hodi dem. The focus assembly focus ni say ye beye amama nyina yesu suafo. Abusiafo omande hye babia wo hwe ye mfiri biara ye de enchia esronko ede mamo na afin so ye mamo akwaba sronko ekwan so ye besan so adamu ase se de biara adamu de mafidi ede to London Ghana memenda kwanhwefo Sabbath school na afi trosemu empensemu sakote mu nyinara se ne meka ye no ye hwe onyankopon adwuma eye menso madwuma. Last week di kanhwe mission no anase asanka dwumadie no se hwan ne share ase anhye ase amfri Abraham na anhye ase amfri Yesu Kristo anhye ase amfri Exodus anhye ase amfri Moses nemum onyankopon na onipa eye bone no o share ase ede asam no eba asasi so abra no onipa mpo edwane. Great sa mission no ye hu se onyankopon se oye wadwen se obeye part o wunya part o or find a means of accomplishing that mission. And you who say, Chefa kakra bi no Nyankopon pese ye play. E wasa asanka dwumadie nti ye mo ye homode ne yenso yemfa ye hodai yemfa ye honhyem. Na otwe mu no ye pese ye hwe ofa etoso mienu dwumadie Onyankopon ade amaye no ofa etoso mienu na me kamfo ama say YouTube and I will share. Now this is the first time I will share. So be subscribe to your channel no. Uwia na afi so sa don sa amia adoma no so. Say yes video ya wonso beka wonsa kabia now so as part of wonso dwumadie mission and say wonso be woso akomobi na obi nso awoso akomobi na afi Nyankopon asam no atimi atre akowiase afana enyira ma memfa sa akwanya ye na afi men na wo mo ba beboa dwumadie adi emfa enhye mo media mo sonfo Bismarck Mensa ene ye wo adom wo minua Samuel Ababio eka me ho wase obeni same ye mo akwaba that's it pa me ko manima sister anaso ura yere Agnes Tete eneti emfifina disage ye mo akwaba that's say nenso watime aba na fe me ko echi no a asompeni Hansen Asamwa eneti etwo no ana era Hansen ye mo akwaba eje osuminia great me da se munyina yeto nsa frame no mwatimi aba yanhwe yen adisua no na fe mema same emompaye emaye na fe yanhwe adisua no mu Ancho me emompaye ni ja wasro ye de was ne sene fatafsoni adiniye de was so amaye akwanya se ye ni adofunum nyina embeche ho asem yansa ni nimdie nyina firi Onyankopon ti fa bidum ye dwumadie a odi ahye yansa no estro se dum ye ni nyina nso ntimi nyam chefa wadum ti amen. Onyankopon dwumadie a o mayen ofa etoso mienu yentie enka abosam no Matthew ngoma no echieye aduonu otwe mudun kron Matthew chapter 28 verse 19 asim enti munkonko ye amanama nyina amasiafo na mumo won eso enhye
Agya ne Ɔba ne Honhom Kronkron din mu. Amen. Amen. Great. Ye koye nimu no ye behwe saa nkabosem yi na fe ye hu adwumade a Nyankopɔn epese ye wuru a chefa ye so ye wo na senka dwumadie eyi mu no. Great. Yendi kan enhwe Onyankopɔn basa kro no asenka dwumadie na bwase the origin of this Trinity. Yenhwe se ne esitie na fe ye hu bebe yeshe yen adusua no ase ewo John chapter 20 verse 21 to 22. Yenhwe asama ewo hono. John chapter 20 verse 21 and 22. Yes. And Jesus say one say obiu say asumdie nka mo said ye agya no asoma me no me enso mesoma mo na oka asa no ohumi gu won so na osi won say munye honhom kronkron no. Amen. Amen. Great. Nti ye hwe sa mission yenti ase wo sa mission we no okwan bet ni hu se na base no ne origin no e hya ase e wo sa nyame basa kroi mu. That's it. Yeah. Enchia ne amanebo a ifiri ewiase afana nyina em se amanebo ne bi ne se bi mo ha no mo to nchia no na enfa ye so ema adofo nsa enti edenchia ema obi a wo hwe yen Kristo enhyira mo se bibia nso mutie adesua yi na mudi akire na o question no Bismarck em se se na yibe hunu Nyankopɔn ni dwumadie no mission no from say nyame ba sakro no agya Ɔba ene Honhom Kronkron no edi mu no. Say before I be call yen kai adwen wo last week adisua no say part 2 na ye ti e refi part 1 no a e be ma ya break akra. The part 1 no say God's mission to us. Nyame no ne nkwagye edwumadie no a ode ebre yen no ena ono na hya ase nti esua se onyame hya ase free Eden ono ansa na wo bebo wiase kura hya ase no na waye nkwagye nhyehyeye na to wo se me bebo nipa enye se wonim na mmom no wo be ma ye free will no de we have every right say we choose good and bad. That's right. To waye nhyehyeye na to wo enu nti se enipa efa me de no a ombetena se afebo na mu se omo amfa mpo na se omo kofa omo kwan so a ma ye hyehyeye se ebre bi so a menam saa hyehyeye yi so ene ye mu baako ebekọ akọje wo mu ebi se bo ye hwegu ama bonifa firi emba eno nti o sha ase free Eden eno ko bi sa Adam se wo he na obisa ye no question no san koma ye nyina se ye wo he na ode yen aye mission no ti ehunu se onyame person ne ye betena through Abraham eba ya na onyame ne ye betena ye through Jesus awo no na one ye nso wo ho ekosi wiase awiye na oda so ne ye wo ho na o se obesan ya befa ye bio enu nti part 2 no kire yen se enye just nsem bia onyankopon keka aye keke na mo promises no a wo ye ni nyina no one agya no ono agya no one Ɔba no ene Honhom Kronkron no ena ka bo mu a wo ye ti se wo hwe nkai bosem a wo de ma yen ya John 20:21 and 22 ya kenka ye echo the same back to Matthew 28 Matthew 28 efiri verse 28 no ekosi 18 to 20 no o say na monko ya mama nyina mesuafo na mommo won su enhye agya Ɔba ene Honhom Kronkron din it is a wo criteria no a eye nyame agya no ena why promise ena promise no ba mu wo hwan so Ɔba no so ena Ɔba no esan share promise no mu kina se me koi no Honhom Kronkron no ebeba na one mo abetena abetoa ne mema ye no so akosi se ni nyina beba wi enu nti the origin of the mission no efri agya Ɔba ene Honhom Kronkron no it you know e be can say the mission itself originated from the true God. Sa Trinity ni ye nhunu word no wo Bible mu de
nanso the synopsis ni nyina ewo mu aye hu se nyame agya no eye initiation no nyame oba no na eye adwuma no in physical terms na nyame ho kronkron ebeto aso spiritually oni yen wo ho enti where did this mission originate from the Father, Son and the Holy Spirit. Enti emfiri yen mamen tena ha nwen da say because say na wotwe ye betena ha say yesua Sabbath school na ye be church the Bible mu ntino wona wa mama o mati so ebi obi be fro na we dey Thomas Umpa nya wona we ye the originator of this mission no nyame agya nyame oba ene nyame ho kronkron. Excellent, great. Kakra me dey kan so hwa kin ka sem na hu say I say process one after the other. Nyame asoma ne ba no ama waba abewu wuye wasori waba beto ne disciples a ono omo ye adwuma na se ne nkrofo ana ono so e commission wo say said the mabe mejade nso me diwe nso hyemusa ani amde hyemusa no me nkase mu nko no keke me ma ne odi sa ho odi ne be mamu ani hu konkron no ntinu mfana. Brilliant. Ani na me ka se sa de ne conscious ambe nkra ne de ma me ne wo se ye ho na ye won kofo me nsa o ma kan bom na mo di echi ne ye ade a ade ntina ye se me suro nti se ma me nya rechiche se me wo bi time echi Yesu Kristo so yo ka chese afo ne se eja ne hye bo se won konkron ne beba enti montana na meso me kominya munyanka obeba beto aso ade bom no na omunna enti anywhere we are no omumi ansa nyina na eye dwuma bom de aboaye sometimes they show existence one by one but in kabom no omumi ansa nyina na eye sim Christopher me enya reche mu se ye wo echitaifo bi omukaye yo madam sorry medasi na mama clarify bibi wa ha e wo John account no all right so wo hwa there are many Christians and many people cry omodwen say kronkron ne the time oba ya Pentecost. Okay. So eti ye kasa originator no most people are arguing against say kronkron no the kasa kronkron the time no because so wo ko o mai enti obeba but yen hwa de yankopon obo ade no na kronkron no ho no butun so nani John so my yeti say e oba no na bo ade John 1:1-3 and am no so na ye bo ade Colossians 1:16 and am no so na ye bo bibia enti oba no so e bo ade and nyame yenim say the Father was speaking enti right from the beginning no Adam and Eve eton ya o she mission ase no say Father no be kasa ya e just say the Holy Spirit was present and the Son was present. That's right. But at the time no na eye eja no na oye prevalent onu yi ne ho adi a oye na ade enam soa to asoa the Father, Son, Holy Spirit has been working throughout ebedru Yesu awoso no afi Father no e withdraw kakra in terms of presence and na Yesu be ye the four megan say obey lead way no but Father and Holy Spirit were there ti e bo asu no Yesu bo asu ye hu wo mo so wo hwe gon account no a hwade o Yesu se wo ko be ma won konkron na ba na ne maye no Pentecost mayo so yan san kan bi John chapter 1 is it John 20 John chapter 20, 21 and 22 no. Okay. O say na Yesu ebeduru ho no. Me paraphrase. O kan say we be aka. Na Yesu say won biu say asumbiye nkamu. Yes. Said ye agya no asoma me no. Me nso mesoma mu. Na o kan sa no ohumi gu won so. Na o say won say monye hu konkron. Amen. Amen. Eti ohun say na Yesu nko osoro na Pentecost time ni ndrui e ma hon kronkron no e ma in contest but o se ohomigu won so no kan se munye den monye hon kronkron no nti hon kronkron no oba mpirenu ana dabi hon kronkron has always been on earth and you know say o ye initiator of the mission lenso Pentecost ba no oba ye no the inauguration. It was in a grand style afei na nembra so Jesus has always been on earth. But never soon say wobano or ye inaugurating through birth. But I say that Hong Kong has always been there. But it drew say Pentecost time ni drew now as I say oba in a different form. That's right. In a grand style. So nemre na oba she na dwuma say officially. It was an official inauguration and no Pentecost no. But the Holy Spirit had always been
with us, with humanity. Great. It's not for that clarification. Original. That's it. Great. Mama yen to aso na fe yen hwe asanka dwumadie botae na nkasa se ye koye asuafo na nkasa na botae no sene wode maye Matthew chapter 28:16 to 20 no yen hwe sene o ka kire yen wo hono mo. Sim. Na asuafo du ba ko ne simu ko Galilee. Be pa Yesu kire won no so. Na wohunu no okoto sori no. Na ebinim je chinye. Na Yesu ba be kasa kire won se odi osoro ni asase situmi nyina amame. Enti mu konko ya mama nyina masuafo. Na momo won esu nhye eja ne oba ne hu konkondin mu. Na mo nkyerɛkyerɛ won se oni de mahye mu ne nyina so. Na hwe menemu wo ho na nyina de kosi wiase awieye. Amen. Amen. Good. Enti ye hwe asuafo ye ho niema ben na ye hunu wo sa akenkansem yimu. Yeah, it's like Midas. Adisiano etre mu pepe ma yeti ase se sa akenkansem ye kai no anye bia no we categorizing into 4 components. Yes. So first of all, I say Yesu ehia na suafo no or ma command say bi omonko garage in the first place. Afi second part so I say Yesu declare authority say or the osoro ni asase situmi nyina amame. That's right. Say Rebecca say ono ni the authority holder nyame di amano. And a third part so I say Jesus commissioned his disciples to specific task. That's right. Namely make disciples. Yes. Or more mahu jumadi a wodi ehye omunsa. Yeah. Edika munko garari munko no wana de tumi ni ma nyame edi tumi na ma me Yesu enti me Yesu na odi tumi na ma me no me ka kire mu se adwuma sei na me de hye mu nsa ese munko ye se amama nyina asuafo na no so anya o musara ana odi to asame hu se obeka wo mu ho ba bia omuna bia kosi asase no awieye eno na se yehwe ne ayenua age eka ye na wasi sa nyebeka nse nyame ba sa kuri omna asase situmi ne osrutumi nyina ewo yeso wodi bibi hye wonsa na osa ka ho a enkasuro be ne wo mu intelligent ase pefe se sa mission no anyame de hye yensa se yenko ebiase mfana nyina nko pa mu kana asem no wonya ye sa kwa da biara da yes na se nya wotumi no commande wa uni anu yi bia evise ono se ono na wotumi no ono wo ma obi seko ntugonya wa ajeje mu even kra na se de toto ye ne yankase ho a se wo boss e ma wadwuma bi na se wo ba na se wo nye ya na wo ho popo se wo beba yi kra no ba na menye ya e bia na oni mi eni ni ye na so Yesu Kristo dia odi ase yensa no a osa kan wo to the end no so ya na ase yiyeyem na ase yesuro intimi empushinko mama yenya akukoduro se wonya ya jeje mu oso kan ho till the end. Yo. Amen. And I say Quebec say imperative verb just say oshensem or say make one can say can you and I say could you and your oshensem. Okay. It was say bedi nyame echi a butaye pa and can say the bedi nyame echi ni say ye be kan nsem de acha afofo ti mini nyame ayama me mesion na me boni ni kwa say me kama nutum me fie mu me manta mu edwuma mu eyesa me smiti mi che nti me si me di nyame echi na me ntimi ndi so no na dia me di na echi ni na ni say nyame hu ya mobo e bia ka o sia fo nyame di mo echi na mo ya nwanwa de ya nka asem na nwanwa asem ni ma asem no echi na nwanwa de asi nti ye try comfort zone san hwa na ya hu nyame tumi nti nyame si make ayo hye wanka say ubetumi ana o se ko nti mo ma yenko Amen. Say your commission statement say mpanimfo ya kan nyina no the best. Kakra me dey for mo dey no so say every corporate entity bia na say obia no our mission our mission statement ya oye na say ka mission statement bia our purpose ne purpose yes nyankopon mission no a ye be ye bie no ne purpose no anything it you hear ne purpose and a focus corona e woso no any say ye be ye make disciples yenso ye betete afoforo ama wo mo abeye nyankopon ma se ne yen yage die this is the focus and until no say me suma mo
monko wiase afana nyina na monko ye amama nyina masuafo being my disciples no say you also have to go and disciple other people. That's right. Na ka me hwehwe London Ghana your mission statement, because mission statement bia no e purpose. Na ne purpose no ana ne focus no, so one who focus kra wo mu a the bia no we getting it wrong. Okay. So if you don't know where you are going, every road leads you there. It is we need focus on Nyankopon Yesu Christo a very clear focus of the mission now the buy and he say yebeko na yakoye esuafo ama mission statement very simple say we exist to make disciples of all nations and to prepare them for the second coming of Jesus Christ. That's right. The mission statement tetia we no eno na we kadusua nyina eyi makoma no. We exist to make disciples of all nations. Disciples of who? Is a no amabateshim. Origin e hwan eja oba no kronkron no. So what I say? Your focus no the disciples. Ne to so no beba. So wo hwe ne to so no of all nations. Hefwa where? Now prepare them for the second coming of Jesus Christ. Eti enone mission statement. Eti Yesu Christo the focus of our mission. Okay. And it is a wo na obi amfa won saso mehu Christo a. Yes. Na ni mission no ne focus no wonya nya bi. Se asafo bi wo ho na ye ne ye nyina no emphasize mission focus no ho na ye ntimi disciple other people to understand the commission no a. So mon so beba be Christo asuafo a na sa mission no ya fail kakra. If we say we need to look at the focus or the mind. Go and make disciples. It is a focus nyina. Yes, ma afofro. Unze last week task me. Yeah. Say yenye den. Kwan abefa so ni say driver near. Yes. O taxi driver o tafa wo. O bus driver wo nimu no. O school mate bi. School platforms you will be neighbor bia wo nimu no. Be bia wo bia neighbor. First focus and say you are making disciples, but how do you do it? The last week my task, simple task, say yenye den yemom pa yemom. Ebi menim this week dia wo de be ma yen. Say kwanya yem fa so. Ebi ono ba e be ma yen another one. But your focus odofo. So uni obi a edi nkomo. Uni obi wo abrochire ha. Uni say your time bia uta ehia ebi school runs. Your awufo bi e de bia uta ehia wo mo. Yes. O focus and say you have to make them disciples. And yes, wafa Bible I say o motu mba kwan bia obefa so a enipa no obehunu Yesu no. Yes. And now on so ehunu ne ese we no. This is our focus. Great. In that example the man say every true follower of Jesus Christ should be engaged in disciple making. No say and so it's intended for the whole world with no geographical, social or ethnic limitations. Yes. Into bia. And so we don't me come oh na we mpo do ye kramoni better not oh India need mu there. And you can say mu. Yes say you bia. Yes say you bia. Great. Mama ye to aso na fe ye nhwe da sempa no nso asenka dwumadie nkransem no se ne no nso okakere eno no ye nkwohwe Revelation chapter 14 verse 6 and 7 ye nhwe asama e Revelation chapter 14 6 and 7 Revelation 14 6 and 7 ami hunu obofo foforo a otunam suru mfinfin a okura da sempa bi rekoka akire won a wote asase so ni aman ni musuakuo ni kasa ni nkrofo nyina na odi ni kase atia mu se munsuro onyankopon na monhye no animonyam efiri se na temu don adu na munkoto die oyo osoro ni asase ni epo ni asutire no amen. Great. Nti ye hwe onyankopon ne somdwuma no ho fa bi no sen na yehunu wo saa obofo bensa ne odikan nkransem mu. That's in your business. Tia can cancel me ya. Now say you pay your mission here. Dear be quarantine. Yankopon o my sa mandate no. Yes. Onam Jesus so the my. Say yankon koye disciples. Mo bia enti Yankopon na nkasa enka. Ni nka o person motini say person hu say de ani ara say de o call ye no. Sa na o share say obesaba. Yes. Na o person oba. Nenam so oba nintino peso be yimu ene o commission yese yenko asase so nyina nusuakuo babia ma obia enti
n'asɛm no because ɛno ne the gospel no yes nti sɛ obi anya te deɛ a na obi amba mɛka sɛ yesu yi wobaayɛ no ma nte wasɛm ne bio nti wobu matan a ɛnyɛ yie ɛduru hɔ no a obiara ano yie nti nyankopɔn pɛ sɛ mene mmienu ne daa asɛmpa no ɔpɛ sɛ yɛtumi de kɔ na wiase nyinaa nso ɛti bie na sɛdeɛ wokaeɛ no yana yɛbisa wo sɛ na mɛyɛdɛ makɔ mfansɛ China mɛyɛdɛ makɔ ha bɛtɛ bi a nea wote ho nea ne ne wadwuma mu koraa no wo ne yɛ yɛbɛtumi ama no abisa sɛ na wo adɛ wokɔ asɔre bi a anaasɛ wonim biribi a nti yɛnyɛ yɛfa mu deɛ na bɛtuma bɛkasa na asɛmpa no koraa na ɛne sɛe nti na ɔma yɛhu sɛ asɛmpa no ɛne Yesu Kristo a yɛbɛwo no no ɔbɛwiase obegu bɛgye me ne wo nkwa bɔne a ɔno waanyɛ no obɛsi yɛ na mu wuyɛ wasɔreyɛ wakɔ soro ama na agya ama ne so asɛsi a ɔdi ma me no mmienu nti bɛwie mu yie paa yɛ ne second coming na ɔba na wabɛfa ahotefoɔ de akɔ na ama ɔbonsam agyina ne gyina piama ne pɛ ho nyinaa ho sɛ nyame ɛna ɔyɛ obi a ɔka ne kɔn na ɔyɛ tumfo na nea waka ne so bɛbɛm nti efi na wɔ so nyinaa bɛsisa me nea ka ɛbɛba ma ne nyinaa ewie mu die no ɛne sɛ ɔba bɛfa ndi akɔ soro nti ɛno na ɛsɛ ɛbɔderu na amanfo so te na ɔmo so bɛka ho great amen na wohwɛ asɛm a yɛkan a asɛmpa ɔn sɛ yɛaka mission no origin ɛyɛ hwan a Jesus and I say the three Godhead no the true God eja obano kronkron womo na ehya ase womo na bibia agina womo so na ne focus any hwan ne focus asem ne focus ne say yebeye amama nyina Yesu suafo na yatete afoforo nso ya yebeye asuafo ama Yesu na yenso yasen ama afoforo afa yenso abeye asuafo a kyerɛkyerɛ womo nanso dia na yede ko kyerɛkyerɛ womo what is the gospel message eno na yakenkan isa gekan ho asɛm yi na unse ye kan asɛmpa no a ye nyina anim the gospel is about Christ his birth na setena mu ne ne normal se ne ye kan ye no but in this context no ni nti ode yen call Revelation 14 6 and 7 no the judgment message a efa ne maye no ho okay nti yes ni aka ni nyina no asɛmpa no a in the embodiment in fact we call the book of Romans o ka say asempa na Korinto fo ngoma no so ka asempa no se me ka asempa no se eno ne Yesu wuo ni wusɔre eti Yesu wuo ni wusɔre no so e ka asempa no ho na setena ne na wo nyina ka asempa no ho but at this point no we are talking about ne maye to so mienu no atemu a o ka no te o say na o kurada asempa e ko ka kire amai musuaku ni kasa na o de ne kase atia mu se munsuro Nyankopɔn na munhye nanimonyam efiri sɛ na temu don na du na munkoto ne obo osoro ne asase epo ne nsutire no enti asempa we no osom which is mainly with menka ne say osom a esan efa ne mra ene na temu ene bibia ho a ye ka kire ewiase enti ye nhya ne nso sɛ saa mission no uhia se wobeti mission na se ansa what media call you need a message to do the mission all right some message you know na ye kan ho asem se enene ade mamen kan be free Christ object lesson Christ object lesson page 227 and 228 or say the proclamation of the judgment in Revelation 14 6 and 7 is an announcement of Christ's second coming as at hand say oka asempa no ene se ye ka Yankopon na tembuo no ene se ye ka se Yesu Kristo maye no aben is at hand and this proclamation is called the everlasting gospel sa asemi ene ye frɛ no da asempa no thus the preaching of Christ's second coming the announcement of his nearness is shown to be an essential part of the gospel message enti say ye ka se Yesu Kristo oba na aben na Matthew 24 ene Bible mu nsem o ka se no mo kan ye nyina eda ne ho adi no eye asempa no ehun nia ehia pa to the gospel of the mission and asem no message of the mission here then da asempa no odofo embre ho da se wobesua da asempa we na wo wate ase na wo de akoma wo bi asafo no se ne yesua last quarter no
the church in efficiency no ye mission any say ye beka da sempa no e dey akire ewiase na great and yenko Old Testament mu na yenko hwe Nyankopon na original purpose ne botaye abase no ono nso ne botaye no wo ma nkrofo ana wo mo ho no mo those times yenhwe Onyankopon botaye ma no nkrofo Old Testament no mo Genesis chapter 12 1 to 3 na fe ya hwe Deuteronomy 7 6 11 and 12 and so o die fi wasase so ni wabusia mu ni waje fie ko asase a metre won so na meye wo oman kese na mehra wo na mama wudin aye kese na waye nhra miensa no na mehra wo na awhra wo na wona awdome wo no medome wo na wo mu na mehra asase so musua nyina amen amen Deuteronomy 7 6 11 na 12 Deuteronomy 7 6 11 and 12 na moye oman kronkron ma awurade mu Nyankopon mo na awurade mu Nyankopon ayi mo se mo meye oman a wafa aye ne dia wo aman a ewo asase su nyina mu afi 11 no osi enti dimra nsem ne atemudie a mehye mu neyisu na ye na se mutie atemudie yi na mudi so a awurade Nyankopon nso bedi apam ne adoye a oka ho ntam kire wo nananom no so amawo amen great ntini ye hwe o so Nyankopon krofo no woye droben manasanka dwuma no so wo hwe saa de we na ani Nyankopon botaye ben na no owoma Abraham no mo wo de hwe yen so a esesa na botaye no the same botaye in terms of mission asema yake kakra me kan se ye kai abakosema Abraham mu abakosema se baby a wote nanka wo honjo na hondodo se we okay 100% unhia bibia na all of a sudden yes free baby awo abra baby awo kono so aye je den twa ni picture na say ye better than where you are ni ke ye twa no ahu dia wo pa wo yensu Nyankopon ansa na onye ni bibia no na wo nyinti a botaye nti a o yesa etore bia na ye kan se pia ye be pie ha nyina no Nyankopon wo botaye nti a unu nuanum nyina ho betu de o se ko ebia akonya abama ko abruchiri na se ko tukwai ebia be ka se abruchiri ade obede no afaso ayi nyame adwuma abra na Abraham ekono no onim kwa bia so se oni ani da so bia but ejidie emu na oso mu se odi tu sa jidie na mo and the same way ana nyame akommission ye se ye nkonkoye na adwuma no ma ye mfa bibiara enyi ye ho ano ono a oma Abraham sa tumi ma okọ ye na utimi ekoye nia osese wo ye na oye ye ma ne bro so kra no sa nyame kro no anso bre no so a obeme sa tumi kro no brilliant me da se pa say senia Uncle Same ede ABC ye say onyame oye na dia oye no with a purpose na ehu hia pa you never know why God does what he does because the true baby eya na ye the human mind no a question onyame kwanya ofaso eye na de ade na anko ye na ekoye bi so question so ade nti na anye bi nso na ye oh but yem fam ko ye chi pa back to the mission no onyankopon na ne purpose pa o de bo nipa ana o de bo ade a a beautiful world looks like na ye de ka chire wona de bo mu na o kan say me ye beautiful na me de intelligent beings bi a from nipa aguso na wo mo ne trim pon say ye be som no na osom no mu no ye timi so ahwe na bode no na yamana ye beautiful na ye no anya ayonkofa a relationship that was God's plan. That's right. It is a here abone ma ye no that relationship was very perfect. That's right. Any Adam any Eve enya sa relationship no afei bone ba ya ye ntemu ete ye no God could not continue the relationship
the same way ana oni yen wo if you say or you kronkron or you too holy to come physically with us you hu no ye be wu boni ewura ye mu ye ntimi nhwe ne ntena se even in crowd for crowd power mo kra no a na wo mo say o mo ya kronkron for kra they couldn't see him somebody like Moses yes ye beto no ho dwom wo heaven so o say o hwe manimu a wo be wu tu ntimi nhwe me what does that tell you e kire say still onyame so anya ni mission no last week ye hu say nyankopon ni mission no oto aso a initiate ye hu adwuma ene kwan be no obefa so obeye no it is a wahwa initiator ne ye hwan nyame oba eja oba no kronkron focus ne ye hwan discipleship message ne ye den the everlasting gospel ene channel ne ye hwan ya nkrofo yes because ontimi emma direct say obeye adwuma no eje say ordinary obi so until last week make say adwuma ne de e yo no anu wayo ye nka hu bi anka wo anka nye ye no onhia ye no de aye adwuma no meboa onhia ye if you say ye start ye no from Eden no or ye yakosi say na waba but truly so no say obetimi again to the world Ephesians chapter 3 verse 10 asafo no yensan kenkan efisofo etimi yensan chemudu ewo last quarter this year no mu de but yen kenkan bi Ephesians 3:10 no o mayen a clue kwanya wonyame pese wuda ni nyansa adi e de kire people principalities ne powers no Ephesians 3:10 Ephesians 3:10 wase se afi wonfa asafo no so ma mpanyinie ni tumi ahodo a ewo soro honum nhun nyankopon nyansa bebre no amen onfa den so asafo no so yen a wafre yen sa ahotifo yi na ye kenkan wo Old Testament no o se Abraham enam wo so ewiase nyina be yen hira na wo mu nyina ehume Deuteronomy chapter Deuteronomy na ye kenkan ye no chapter 7 6:11 no it was the also your friend no the mission statement of Israel oyi o won se mayemo kronkron mayemo maye media say mudi memra nsem so a ewiase nyina behunu say moye nyame emma it who are the channels of the mission that's right yeah sir wa obeji nyankopon adi bia second Chronicles chapter 7 verse 14 na se memman a abo wundin wonso no obebre won ho ase na se wafiri wakwan bone so na watie mi awurade adi memra nsem so a ene me nso mefiri wosoro na mehira won na me de won bone ache na masa won ya saase nyade what does that mean e kire say ewiase amanye twa ho hie nyina bebisa say who are you why manemo why na wosom no na wonam so aka say the mission of God ne say mensu brabe ne ba ne bi saye nyina yenye to the gospel message no ama no enti yencha ne so say the channel of the mission no eyenya yo me da say yes so see draft no from senka omuma yakopon nimdie no embra ma na atwam ho ahia enti sa assemnance sai bia strategy ne penso betimi asesa but the purpose is one no so yes yakopon ba ne ba so be hwehwe ne ayira no agene nkwa na ye nipa no enya de betimi age obi ankwa enti me no ye bohye na sa wo hyense mode amane se yenka ne don ntra fofo no mu nso hu no mu nsakra no mu nya ogie efisɛ se ye na ye bonu yakopon ni monyam na boye basi ye fa ohyense me na ode amane na ni ye kire nipa kwan sise ne na enka Israel na se mu nkire nkofo kwan be hu nyame na obeka ye hu na ye nsusu amanfo nam ye so abe hu nyame se ne ye nsu ye hu no na oba ye na anya nkwa great great ye hwe we na fe ye mfa nsore ye addition no so afi de ye hwe wiase biaye a wo ye asanka adwuma ye hwe asanka adwuma no biaye a ye nye no se eye biaye potin bi embre potin bi ana setibia potin bi mu na ye nye sa adwuma ye hwe Revelation chapter 7 verse 9 and 10 e ka asem bi wo ho ye hwe biaye no ye ni matri no me hu na hwe ni poko kase a obintumi nkan won a ofri aman
ne musuaku ne nkrofo ne kasa nyina mu no gyinagyina ahengua no ne adwama no anim hyehyɛ ntade fitaa na okurokura bre na wɔde ne kɛse tia mu sɛ nkwagye ne yɛ Nyankopɔn a wɔte ahengua no so ne adwama no dia amen amen yɛhwɛ wo hwɛ na kyerɛ mission no ne geographical area no mo hwɛ a ɛte sɛn mission no geographical area no any limit. Acts chapter 1 verse 8. Yeah. Acts 1:8. Mra Yesu yebefa no akosoro no before he was taken up in the clouds. Yes. Asema oka ya itwato no a ode kire wo mo no. Yes. O say o sumamu tumi nyina eye media. Na mo me sumamu se antago betimi akenkan amaya. Acts 1:8. Se ngungun ni nyaba muso mo benya ahoden na mo aye madansefo Jerusalem ni Judea nyina ne Samaria akopem asase anu no ho great. It oma or started from the immediate geographical surroundings. That's right. And occur the community setting and occur the country setting. That's right. We no and what they call the international board, the universal setting. Yes. We are say what it means is any limit. Baby so Revelation 14 I can kana mihunu obofo foforo ukrada sempa kwaka kire aman. Number 1, amai means amai. Yeah. Musuaku na ono onze revelation there no odifri no ho ana na all. No, yes. On narrow no down. Yesu there no odifri nketua no mu and all spread it. It is the same thing. That's right. It is whether you are coming from top down and bottom up no. Yes. Yesu mission no cover baby. So here Acts 1:8 no. Yesu started from the center na or no. And now started spreading it out. Yes. From baby Amuwe to Judea to Samaria to Asasiano. And before no there no okura the command hifa amai nyina. That is the bigger one. Yes. And what is so musuaku then he's coming to ethnicity and the kasa. Even musuaku no mu no ye wo kasa hodo wo. It is enka na musuaku no nyina ya kanfo na no wo ka afi obeka bono fo obeka asante obeka kuapem obeka fante obeka hunter. The simple musua family. It's one who say na etie no. So the arena of God's mission is limitless. Eye obia but obia so wo ba bia wo betumi aye wo de amana ye. It is a there are people who were very much comfortable and very much able to do in Jerusalem. Yes. You will be more omo etoa so free Jerusalem echo Judea. And a Judea for no you will be more almost to us called Samaria. Na ebi mu nso call asase ano no ho a. What does that mean in the early church, you know? So here almost started from Jerusalem. Ye ni mu say Philip mu etoa so echo to the Gentiles. Paul ekwa asase ano no ho a. During his time crowd in Acts no say na okansem wo hwiase nyina. Meanwhile that was their world anyway. Yes. Eti yen sha ne so say enenso the same mission arena no ewo ho ma ye. Near Onyankopon person will break it. In fact, I am a desi yedi kensu efiso for nwoma na ansa ye besuya we. Yeah. Also efiso for nwoma no Paul's purpose in say asafo no ebe break barriers of ethnicity any ethnocentrism any geographical race. Yeah. Any age wise. Eti se wo ye pani se wo ye abofra o say Yesu mu no akoa ni ho afena ni ho pani ni ho akwada ni ho buruni ni ho bibini ni ho sikani ni ho dihye ni ho anase ayuhiani ni ho dihye ni ho akwa ni ho jiw ni ho amamamu ni ho ye nyina ye den baako ewo Kristo mu eti for us to be able to reach the field no esi you break these barriers na mmom no se ye betena asafo no mu na me na me pena sem say say metanwu sister agenti metanwu same metanwu Bismarck enti wo ye me call person mo aka bia no bi bibi kura nya wo fe biem eno no ye break ye no because the arena no wo wasa asia no ho ano can be baby awo obi nso bi power me fa na say example Pastor Doug Batchelor, Pastor Mark Finley, Pastor Reddy Skeet, any
renowned preachers of the church. Yes. They can reach anywhere in the world. Yeah. But me reach the whole but me want me there within my world. That's right. They singing band but you have to reach out. Yes. Every so we are saying I see yanko for momra. Yes. Obi ana ye keka say ne wone no etahia wo baabi market o ye adwuma wo market baabi a wo bia no that is your world. Also o playing o field no ye mu adwuma because that is the arena of the mission. Babes mark be for say babo na ma fifie. Yes it me start with ye fie ye ho yansa. Because say nya adaja ma ye busia anya ho ye na sorry the company be kwa kwaji obi na ya anje ye busia. In fact so ni so nti Joshua se me me fie de best man rade. Ti nya me mo ye ni nti me sha tem fifie na ba mantamu ni asafo mu na akọwi asinyansa. Yo. Me na just ye be kan say obi anu obi tima yi ne ho afri o mission mu because obi anu ho a oni fie a wo mu nti say wo start afri fie na say o ka so oni fie bi afri mu wo abusia wo na fofo wo mantam nti adofo no ye nyina we have a part to pray. Great. Ye di sia no say ye mre no ayebe ye de betri ha say ye nhwe the challenge that we have because ye kasa quarter ye di sia no ye de addition ba wi ya owo dwumadie anase owo challenge bi anase owo assignment a wode maye ye practical ye kofia ye nkoye na afi ye mbedi adanse sanse wo mpese addition ye bisia na ye de atnase the first challenge no say o say ye mbompa na otwim nyina everyday bia bompa ye ma bia ya wote community na wote no de bia sorry a bompa ye ma sa community no sanse onyankopon de udua sa community no for a reason de bia assignment no ba kono no. Second challenge no you say research ye nhwehwemu community na wote no nipakuo ben na woni omote kasa ben na omoka omo background ye hefo pa na omo twa hu ahye betumi say mene baby ameti de China fo nko a wo baby ameti dem say India fo nko a ana baby ameti de Caribbean fo nko a na echa na say baby ameti za brofo nko a ye sa hwehwe mu no o se wo wie sa nhwehwe mu na hwe kasa kura omoka e wo ho no na fe hu kasa omna fe o say ask God to show you how you may be a channel of his love to them. Na fi wa bompa na wa bisa nyankopon so sankofu ya meti omuni okwan ben so na metimi aye droben aka wasem akiro manas metimi adawodo adi akira na so omunam me so ebetimi ehu abusiafo onye ye nko na sa challenge wo ase wutie ye na wa so fa sa challenge no bia ya wote no bompa ye na fi ye research na hu nkrofo a woni omote na se onyankopon so kwan bens no obefa so wo befa so na ye hu onyankopon do e wo mu anasa won so betimi spread onyankopon do e dia ama sa nkrofo e na adase de fabra na nyina ye di ehu adase. This is the challenge adusua no e de ma ye nse ye kwa onyankopon enhira mu nyina. Next week ye de etoso emiensa no so ebe bremo katuani na femema the Hansen enhira so emaye adafo mama ye mompaye yeda wase nyankopon wodo ye ndodo na wotwe mienu ya etoso e wa me yehu se mission no enye yen na ye wo na wahya ase na waye hu bibia na wo pese wo ne yen betena na wo na wo san ababiem na wabefa yen na wasan de atoso ama yen se ye ka se wasem a de gye nkwa oja oba won kronkron na moaboa na mo de esi ho na yen yasede se yen so ye bebe mu bi na ye ne mo aye adwuma na bom enu nti wa hye yen se wa me otoma se ba bi a ye wo no yenye channels yenye droben bi a obi befa ye so ahu enti yen hwehwe ba bi a ye tie no ne ye mompa ye ema ye community no Radi yesero so obi si ni trase obi kana kuma mu ebo mpaye ema baby a wote a yesero se tie ma yen amen se obi hwehwe baby a wote no esan mission yinti se obepe ekwan a obefa so na wode wasema ma radi hon kronkron so na daye na kire no kwan no
ne ye kan individuals anase nipa nkurankura asafo nso baabi a yasafo bi sie bia na si community bi mu ti ye duru ho a ye nso yentimi entena se ehwehwe won kronkron na kwankyira asafo no ye betimi amasa community no ate won ka se wo mission ne se wo babio yes da wase obi a watie yen ne yen so a ye ka ma ye nyina nka mbom na ye te wase miase wo Yesu din mu nti amen amen